Nyum Jerusalem, your man fufro. O man no ye ahu to krom. There be a be shame na ye near de but to hallelujah. I wish I'm a memo atena na memo akwaba. Asɛm bi wɔ hɔ a yɛka sɛ saade akyewa no wadi afe. Ɔbɔ ade ne nananom boa siesie wiem ma yɛ fan emu yɛ dɛ. Frama na no nsuo yɛ dɛ sɛ ya. Na yɛnso yɛnyɛ adwuma ayɛ. De ntia ne sɛ yɛpɛ wɔ mo anim de wɔ mo aben ɛwɔ yɛn nsɛm be ho ne yaba bekyirem. Ɛne ehu hwɛ ewu okoso papa. Ɛmaburu ne sɛ de esi wuo no. Panimfuo wu. Etitire wu. Abrempɔn wu. Atwetwe wuro ne yɛne ntini wu. Nokre ɛyɛmfo nso bi. Na ne yɛbisa sɛ wɔn mu ewu nyinaa wɔn mu kwai. Yɛse asamado, yɛse amusieye, yɛse nse do. Ɛne yɛbɛkyerem. Medin di asonaba. Kofi Mensa Abrampa. Ɛna nso yɛne Black Powers. Ɛna ebedi nkɔmɔ. Maka kyerɛ sɛ sunsun mu de. Me kura ma amfa ama ne ho a menti ase. Bɛni sɛ ehunu bi penti. Ɛna yɛ ana abo asere wabɛ no wɔ mu buo. Menim de yɛnya firi ne hɔ. Eti nkɔdi nkɔmɔ ɛmfa asamado ɛho. Nanso kaise yɛ de bɛfiri wuo na ba besi. Ɔhene Minia emu atena se Jos minia apomboko ba de na na mada roma da twedi ampo ya chi de ne so ti apo ya ja obi na ka na asem se ade akyewa no wadi afe we ne ye be 1000 years ba ye ane de nse ye ko mu a enne ye dapa okay ebo sisi ya wura ekinem akwasi buru se bo 12 a ene ye wura nananom de bono nsia no ma wura mu ti ene no nsia ye kwasi ada wura mu nti se wo hwe afena 9 months ene ye afe okay kwasi buru ni se 12 months wow na ye afe nso yen hwe se obi court na ekodi asem na ekodi kotum di ase 9 months bi ya afe man okay sa no mo sese nam se adwuma mo pe ebu ye nti oba ye adwuma sa 12 months maka kireose onsem sei ayi viewers no ebi se wo kan ne din kwa no wom baako o so mo pe yabu ye nti mo pe yabu ye nti o so kwa ya government worker na se ase betua o ka afia 12 months ni mum se me kodam dia 9 months bo so miensa ati ba konyem a 9 months so ati ase Bati wahine bati ene omo so ate ase ya na abrofo no ka so mo ye smart yen no ye che omo 100 years ye ba ya ansa no omo ba ampa nemum yenim die ne na wofo ene wofom ene omo besan ye ho nche so omo nyansa omo ko besan nyansa firi ho ohine ne ye kwa asamado yenwu enye si o asamado me metima kwa me makwa aba o makwa aba o asa o ya kama asem no fua okwa ba wu ya na o mawu akwa ba physical wu o mawu akwa ba obi ehunu so wu obi onim me bia nim se me makwa ba wu ana akwa no waba yenim se wuo na de obi kwa asamado ye wa musia ye ne ho mpempena de ka ho ye bedi ho nkomo na ye hwe wuo no amanfo wuo esese basa o se nipa wu no yewda na fa baabi me de anya fa baabi ni nyina yewda kwan best because emrantie wu mabunu ni wu se basa ye kyerɛkyerɛ mu a ahwɛfo bɛte ase de ntia meka sɛ ɛyɛ me de se abasa kyerɛmu kakra na ɛwɔ sɛ ɛbasa so kyerɛmu kakra na nananemu ni munyam ɛdɛdi ɛfa baabi no a meka sɛ ɛyɛ me de no ɛnɛ akwala mu panyi ɛno yɛ wan no yedi kan ɛna sɛ ba yasase a yɛti so a amanyɔfo aboa ama obi sɛ yɛ kurum ɛma yɛ ɛno so toso mienu because yɛdua ne die mu ayɛ poison yɛnsu a yɛnom nso ayɛ galamsey chemicals nko a because first na yɛnom nso tene no na yare yɛ basabasa enni hɔ enne 40 kia ya no yi opa de all rubber mu o machichiri mo kan se mpo sachet no sachet wine o de opa akwa to bi to dem mani 3 days
te rubber na hwie nsuo ni nyina gu na pound sa fam hwe me wo school ya me ye bi so ti ase typhoid ne nema bebiri no ho de nya no enso tene na wo kwasa no en fa na eye to nyanko nsuo kura no egu ade ma 3 days na to tro so ha ye wie so a ya manyofo na sa aboa ama nsuo no asei se de be ya omo no ebe ton vortic na mayen ama yato omo nyo musika ten na so omu wu aye odin eno so eka ho na air condition esusu ekunye obi wo ho a won office e won dem e won kem wo kala ne be ye fe ba umfia wo nyankopon de ma so unya 60 years ya o ya be 35 chimye no ma fa say wonu ekoso no a wo bete ne yese ohina somasi ato okwa akura abranti asomasi wawu ahemfo no de ye beba ho ahemfo no bosom a wo ku om unim bosom a wo kum ahemfo no ohina sante kasabu o semeto wanu wawu we nyam na meka wo mia black power na meka se unim bosom a wo kum ahemfo no ye beba ho abedi nkomo ese mabunu ne bi mfie dunsia aduo no wade kan akyerem se ebu owo a yade a wo mumu itis makasa tia panyina broni so automatically wo se honhum bi bebo mehwe ho ana no first na bosom no ebo mo hwe na omo mo hwe obi na bebere so ye omo mo fa kwam mone so epesika okay ma ne mema na se lesbian na asa ba ya sa ase so no ye asa ase we asa se konkron ani se ye ne lesbian ni kwan se eka ho bai ye de abeka ho eno so e de ohaw ani wu ba na ye hospitals na ye wo Ghana ha no metima ka se emu be se 70% die omo ye niema ensem ye be sere aban no enduro na abrofo no di fra buchire di bre ye no ye sere ekunyen aban hwe no nye bibi emfa ho fi se enne boko akola 18 years ye se wanya HIV 15 years ye se wanya HIV abrofo no mum na di aduro na ba no mo de wo hospital enne no ukọ hospital ese omo de mera bi kura ba se wu a ukidini yebetuma yi ato ama obi eno ye Ghana ha ekoso ekoso mo yi kidney ton ene omo kura kan ho bi na omo ekunkun bebre na poison no condemn no aye bodo ise ye duane aye die nyina aye poison nyadoa bi se mi di nyadoa e 30 years mi ni nyadoa poison o de opa koto nyadoa na ko yam onwana yam potona yom fasi o be 20 minutes boko che se do da chef di my blog nyunyu aye dendenden chemicals nko a ntosi abre kura na ebo na do manche kura na yadua na ebo no na yakobọ abru wase bebo ntema me yetu che ye bibia ye poison nti wo no nhyada nya honhom nko a da honhom ne ahemfo no kwada no ahemfo no de mese me hu se wani abre bo ahemfo no so ade wo ma ye oden omo nya me bibia me bosum ba ko ye friend sesereko okay 2023 to 2024 eno obeka ase efie be mienu atwam no obeka ase region by region ahemfo obekum 30 o bosom no sasereko se mbondi onya me dabi so na yibusa ne se adenti no obekum obekum 30 sese region bia se kakumase asante region ha obekum 30 obekum ahemfo no 30 Eastern region 30 16 regions no obekum obia 30 obia o de ba manyofo 480 asem na ye kayo okum na ninchire mu no ma yete asese okum mu eye okum ahemfo na ye o se tete no na se yebesi dan ewo ensuo ho a yetwa abasem 100 ne dia ma no se de be ye nnua wo ne ahemfo aton sa ase na mankrofo a modwa ye nyina da nsuo no ko ma fele ma sese no bu a no ahene no akoton nsuo ma nipa mo kokoso mo njai mo njai obukum ti ahemfo no wuo ni de unim se obi tena konwa so a o na eche ona ede wona wo se wo che wa betena konwa so a abranti emu akonwa so ahemfo nkokora na ewu okay nti ba ne se na afede na de omu frede nima bi omu je ewo yensu a yete ho nti ahemfo a yatete se bi mu awuo yi a mekura minim be enum sasereku na ekum obebini na wana ekum ebi wo de yale to so ana wu wo fo aso me fo aso so
ade na menua asase no yeton yesensu no de wa hwa asante we hwensu we hwe ya sa toton asase na ma yese wonim so owie a oso de beba omo tete nsuo ho mbo madwa yeto nsuo wa bekum ese ne we de wo ka ombeda omo ho so just menua areho wo de hyeda ko nsuo ho da ko mese ye de kamera be fa nsuo ho areho ya hwe de ekoso ho e wa asante we bola ne niam egumu just nwabe kura mmobo nwabe hwesu bi aden hwensu asu abana mu a ye de gata abla wasi dan no betime atwa amana ato ho na nsuo no pa bonsambo bi apapa ye gum a nsuo yi betime akota mu a ntonton kura ntimi ntrema be no makwa asase ni mu no ye nye ne sha ya body ato nsuo toilet kura no bi abo toilet no say wo hene nya na akoton asase ni ma no be da na toilet akọ me hu se gya na ba me gya pe ahwe ase de obesi atoto ama no wo no we de na ye kwantia ye body esi asem no so ye bedi nkomo wa asamado na ewuo na de nipa kwa asamado eti na me ma ye fa say junction ho no o de body ya me hit aha eti na me say me ma hit ho ye ntwam odi akira na konfo papa bia na obi o yesunsun nipa bia no hu se nsuo se ya na koma ase na koma ase enna mo kom aha na eno no on se nsuo no kra nya ye kom no kra na nsuo eye 70% onipa abrabo okay njare na ye se ye na yaka kwa so ye na kaya de ene nyankopon na ye somo no nsuo mu no ote ntije ntina so do nyame na wo kotan nsuo ebere na asi ewoi di bebre kwa asamado na ye ka asem bi sa asamado ense do emusieye wada ma nsem yimiensa ensem yimiensa kire mu kakra asamado emusieye ena nse do ni nyina ye kasa na ye ka asamado a eye saman asamado ene ense do ni nyina ye asante kasa okay se ye kasa ense do a eye ahemfo ne ta ka kyerem se na nakonse do ye mpese de betu dwase na na afirim na konse do na na afira ne ntoma wotintim okay ya ne ense do no ya asante kasa eye no ye kama empanyimfo te se bia obi ye wahene na ye mpese ye bobodin se na na awu okay te se na nakonse do so ye badwen ba obeti ase ense do ne ekura na ense do no ye te se ene woni hobi okay ene na nani hobi oni hobi nyanya mfa no nko asiye o ne mu na nani hobi ye meka ne se wawu ma ayamhye ne nta ne ma ne mba okay so ane ye ka asama do so a eye wasa ewo do da bia wasa wo me ne yenhye ne bi te hye me no to ne mawu a to kwa okọ yenhye me bi to kwa asama do wasa wo me ne yenhye me bi se saman wasa awo man se donso me do kire se no hwa okọ ba bi a mu wa ti yenhye ne bi na ya asama omo se ya oman asama do na kasa asama do yo man na se hu ne se asiye na ya toto na no go biri no ntino ayo man obiane ne echembe ho na so asiye ho de hwi ni ho obiane ho eti mami mi se wo asiye no aye hu no asomase nnanie wenso nanie nya ho na ya asama do asama do ne baka se asama do ne ye planet ba bia ye firi ba ye no yes yakọ okay ye firi asama do ne ba ti ho na basa ko na kwa basa aba ansa asase we yete so ne etuma kasa asase we prison ma nyina obi o asase we so bia bibi ntine de ba ye je o prison ai ti se wakọ court ko tu banche ne dem ko court ya ko twa 6 months ama ho nti se mba na mhwe mhu ya se menko obi na mba na msa ko fa fon dia mesa na no ya ba he hu abufu kritima tan eti ohene asama do no ma yente ase eye mpata bi anananom awu ko na wo mu awu ko akobo aye ne kuro David ye ka asama do na ye ka na abusua bi a owu a wo ba bi a woko se de obusua ne bi awu no ye de hia so na abusua mu na meko timpanyifo so bi mfie emu obi saman ti asama do na ye musua so de tasa so asnafo mo busua awo ho on se na etu ukotafo ya kan abomu on se ukọ kuro bia na adenti na mefa ne se kumasi ya se santehene na ne dia ade na yenyina yinsi etafo na yesie santehene wo ne ba bia yesie wo na we so na wo mu a obuko we de ne ko kuro na ede so ne de bi so kotafo
So on say also ye wade hye sie yeah eno na nanka mbebi se wo mu so di ade wo mo sie ane wo amanfrafo a bibi nti ntimi fa ne nkono kuro mu so wo mo sie wow so nti ade ne yanka mu chese asama do no yakọ yesa uni se de hye bia ni ho a ibe hye ntafo hye yensi obi out of this year was tafo hye tafo hye no ye nti se eye o se o mine dia o mine no wa yentimi pa nko kuro ne de wako ntimi o mine sa ase a yesie tafo anka se no mo firi no o mo nsie mo tafo hye ye o mo ba bi o mo sie wo mo so ye ho na ye mu sie ye no emu a yesie emu no na yentimi ntontwene na onim se enka yen yamamre mu pa no nka nipa wu a osaki ye hye yenya sojafo yenya sojafo na awase osaki ye hye wo hye a nipa ne timi ekọ ntem sense obepro ba bia won ntiase si wo se tiase esifa e wo kwan be fa so be sie nipa nse ebi hye onim se Ghana yani India fo nyina ani Israel ebi bia pepepe ebi bia pepepe enso so nam ni sembinti no mu ya acheche kura nse ya acheche aya ne ye kan asem bi se asomasi a wawuo we si wo de kapre we anasempo we mawo udura samado uduru kwan so ade atonsu yanom ma ya me hunu obia wo ye store wo sa kwan no so de metima ka cha se eye kasa keke enye nokore nipa wu a body ni kura bia wa firim be 40 days 50 days bi kura 6 months ansa ye do akwa fridge mu wa firim ko nti body ne da ho na wo de kwan si ko ma no na ze sa wo mo ka samado ye o man asomado na o ko na wo ba ma no me ho ahwani na enye nokore wawu so na say o yes ya betwa na say so prince na betwa na uko na akoye wo ntofie ya obeba okay obetena ho ba obuwa wanyo ntofie so abasaba asaba aba for body we bi oduma ba beto aso wow on say obitimi ka say Christopher kra atitu ya Christopher mo say enipa bia no 70 years okay enye no kra aburo so 77 enye no kra body na spy 70 years but we create me hwe na body ye na spy be 100 years 120 ba we nya 1000 years we nya 5000 years we nya 10000 years the body na spy aba saba be for body fufuro ntina kwesi bro ni war reincarnation before your friend of sign and I say abibio nti se nipa no e wo 70 years na se wo mudi a wo se babio be de onti mabio ne mum no body na spy ba kra na de e adwuma sa minimo bia samankom asine so na wo frase se wo bobo wo mu awuwo se wo mu wa asamado ho na we te ha we wa ha otimi kura kama kosi se ba ko bi kura wono ko ye de wonya ba bi mpontena ho itine man bisa se eye kura wo bia wona dan ana on se ho ye planet a nipa bia wu ho na abeko okay ho na abeko na on se yenti ama ye kan se ane se ekwan abefa so a obewu no ni watemu da yeni atemu da bi obewu aten e wo ba bia na asase wi me kama Kristo ni bia na se wiase ni bia de ahye ni titirim se ense nne ense ichina Yankopon se asase o de ma wo no e ona so nti asase konkono o de ama wo nti ade ye konkora de na ko se ense akwasi buri na ada ye se ye hye japade wo soro na asase we bibia ni so ko hedi kuro so hye japade na wo soro ara ko hye do kuro ma so yo ni ma bi wo wa udi akira na ka obi meka nti se Ghana ikuta short memory asemi wa oti asia ntekura wow so bidi kwasi broni na saka akira so wo krata bi wo kan na wu aba ko nanti gold so bo no stress excavator firi ni kuro betu gold diko ba wo so de kan krata na ko wu na ko nanti so na kan bibi se wawu akwa aba na hotesen kura ho no yekuro ti se planet okay I know ka tude yen fan se yekuro yen kan sa okay so ti ase ti na ko ho ka ye adwuma wa ka ye adwuma wa ti se asampa ka ye adwuma wa se planet ka ye adwuma ti se de ye wa ye macro ye pai ye adwuma ho no bia wo de bro no so I ti se mo ti ade wa ko wiase foforo nti dipa wu an wa ye honhom okay I ti se mo ti ade wa ko bi ono wo and so ka ye adwuma ti se de nti woko ye de woko ha dan na usi baabi da woko ho no
ade ba ko wo se de hye timi se wo papa obusua na wo free mu no omutimi si dan de abakwa konya ba bi atana wo ho no na omutimi si dan de a se wo no wan si dan ho a wo kwa ba patana patase o to ko hin me na me ko fie me na nam bo bra wo fo mu fie ho mo fie ho eti eba ne se ma me hunu mu wakwa asama do de mesra o kire yemu pa eti ewo ne baaye body na expire body na expire na wo ko na so be body ni ho na sa ko fa body foforo ba nti body first one nye ni David obi oni mi bi anim se body first one ma me nsoro we de anya so wada ma ye wa fidie so ya se mi obi oni mi bi anim se na se me nana be ma akwadwure ko no owu 82 ana wode bosum gya me ye wo me 84 ma me tumi na so wode bosum gya me de ntiro bo di ni gya me ko so ni se me ba ye ni wo ko no honko iti wo ko no ko ne sen wo ti se de ye wu ye ana kra no pi ko ye e ko fa body flow because body na spy e wa sama do to ko abata ko fa body flow na de aba ho ne won kra bia ene shebre iti wura mu no wo mbe boje wo so hia o se de obi wura kurum a ye beje no so se de wo tu kwan na wo ba wo ko abusu afie na obi ehu wa che na yani age asama do no ti abusu na ba bihia o fie na efe o efie na eheda nye fe sa ba tetene de omu ye no se de na omu bitimi aye wi a na oni mi se dan a otimu no se ye net dan a wo ko ha net dan na bitimi asasi so se de omu ye na sie ni sa na tie sa wo dan ne fie ne talazo a kwa tarazo na betimi esi and nkra won se nkra mu fo kura to ties what's the first okra no ma bongo fie no mda tum and one to ties akwa nko fie na mu ko fie na mu na na wo behye ko so dan ne futuro ti ukọ ye no hunu ye yi wabusuafo fere wo hunu amanifo bi a wono wo matenatena wono mo so wasama do ho e ba ko mu ni se obi a oba asase so a wuhu ni bia no se enkro ni te se nkran ya obetima faka akọ ba bia ko hye obi a wuni no e wasama do ho wasama do a wono so akọ nti asase so kura se oba na ye wa obetima akọ ba bia wonko hoda ba bi do be ka akro we de o kai so aba hoda sa na be yo nyini na betimi akai ba wo kai mo be ka kai bi se meti santase na bia mekọ a metimi afaka abatafo e wasama do ho omo wo drivers wo mate nyina se de nipa tie no sa na omote ene am se hokura be de kakra chan ana se udi dem a wo bokọ na wo ye dem die nti na sere obi a se obi a e bi oso awo akwala na wo no asa akwala ne tete no nti me hye no nso obubu ne nam no beba na de ba fan na aba asama do ho beba no bubu ne nam a eno anu de beko ti ubu a peso hye no nso abi adwo to kura betim de ahye nani ase na betim de bredi atino se de be ya obuhu se bi a no na asa akwa aba wo nko ye hia me nti wo ko ye na ye kuro wo ye de na hunu se mabusuafo no wa ye beba fa wo uduru ye na me ba no se de me ye wo mi a me be se de me nim via me bem ene etete me ne hu ti mabusuafo ni ba wo ko de a wo mfa akwala na be ko ti wo ko no de ne ye se o mu hia we me ho na mpese wo kire on se ti se me fa ne se kan wo de no na mpese wo tu kwan se ho na ni ho binti ma manya example ankyere wa wo ntia se fa ne se wo tu kwan ko bi America na waba fie so se unnim wabusu fie a wo ko na wo ya akwala obebusa se be be the person asifie ne de wo ko ti wo ko ebe mo nsu ne ebusa akwa so ba se wo ko no wo ba na wonnim oye panyini bia wonnim fie a wo kom nti obi a wawu a wakọ bia nya afi na okobusa the person asifie iba be hia wo kwan iba be hia wo kwan nti ye hia wo kwan a wayi na wo yi ni nyina no wo hwe emu no kwan fa so asie ni nyina wo behu ebe ma wo kwan am waba abe bibia ansa na bia eno ye da no a wawu na na wo bekọ wu a na abekọ mpanyimfo no ho ye nyansie body no kwa nyansie body na wo kọ sa asama do ho no wo fie ho no mpanyimfo no ho obusuafo no wo bekọ ho na mo duru tam se ba be ye wayi na ye be ma wakwanya e bia 1 week ana 3 days se fa bra yi ni bi aba be hwe ye wayi bekọ mamenti ase obehwe afira asama do na obeba asase ba sa na wontimi ntache body baba honhom eti se omo kan na ye no pe eti se oba honhom mu a na se bia on se obi wu a ensamankom na ensimanini so esi hoho so tete pa ma na omo ye chinchinga e de ba no bu okra system na e kofa firi ba bi no ne be na se hoho bi a oba yi ni bi no se bibi nko yi a
me ba si aba ka se kwan se na me fa so mu ye nipa de se nipa so mo se ne kom ye tititi ne sama nkom yemfa ni ago to nanam no akoto mo na be ma kwan sa amo aba ba hwe si ese de wakọ wa ba de o ka se bibi wo ho a ye nyina chi wo kura wakọ bi aba wo ba se menkai ho onkai ba be duru blebi ne be kire ama obi ate asase we su obi o asase we su bi agu akwa ba apia agu akwa ba agu akwa ba se o mba ha o mepehwi wa enti na aye na de na obobo na adwene ma se o ngu ya o mepehwi wa ha mo pehwi wa bibi nti na wa wo de ne de ya danso afiri de wo kan wo de wakwa ankasa akohunu de ko na akwa na omoton ne ma wo ho se de ti wa ha ye obi ya store ho ton ade wo ho me ho adwene mi o ade a wo ho na akonfo no ya na yekepu secret bi wo aye nka eno na ya na se nhunu ye bi wani ma nhunu sa ade na wa ma ye difu a obetima aye konfo ana wo de hunu ni wow nti se ana ntiase ade a wo ho enye hu se dabi ntiase ba akrisofo no na banze akristosom ene ba dane niema bi se ba ya dwen nkoso bibiri se ba obetima nya kwan ya wiaye wow ohini nkomo na ye den so ye bre ni nti mo de masere nananom ne obo ade se wo ma ntena se ma ye de ko so ye ba ka bi se me ye bayifo pa bayifo a wutu utu kodua so ye pa be hunu nti panyin se akekere boa ye betworo no ato ho ne aba be ye bayi pa bayi ankasa ye ba behwe mate ohini bayi nda no shi da se bru ye beba besua ni nyina ye ba besua nyina no krese ye ba me gidi ye so nso ba biem se de na wu ko ba ye ya wo biem ma kire bayi ni de tie nyina ami ehunu mame no wasi bayi edo edo ene ede beba no ye behwe se eda na bia mi magi bi nam de ayapia na wono beji uwo bi ohine mfansa ha se mfansa ha uhune ya edo abusia aha na brema kwan na ene yenkomodie no ye de asie ne bedi nkomo fa asamado ho na ye di firiwuo ene ba besi mu black power sachirem ami ehunu se sa asamado no nye se wuwu ya na akwo se wukọ a wukohyiehia se me ya asonani no so ya asonani dabi ye bekọ akohia eno ne ma nsori ahodo no bi wo nwom Jerusalem your man foforo oman no ye ahotu krom dabi ye be hiem na ye ni erade batu hallelujah aha ndi ono na nanom ne bekọ akohia mu ene ebusia mumma misima pena mimisa na asam anwum a metu ye ma sisu dia se ampasam adu yekuro okay ma menyi Jerusalem ni mfiri ho eno de ye obi kuro tu betim de Ghana kura hia Ghana na ahyem because me ade a me mpense ye te Ghana na eko hype Jerusalem man bi oto man konkon Jerusalem me mpen na asem da ade because Ghana o te Ghana to se nka oto so man konkon Ghana Jerusalem na okọ no o se Ghana ho na ho ye ndi nyina enko Jerusalem da bi ye behiem ya asofo nwom ebito ye de ba nananom die mu a ampa confirm asem a wo kan si ye behia o si behia nti se obi ani ho akohia hwan masem no se ho ni obi ni ho akohia hwan asofo ni mo o mo nim so mo nka o na ni se Nyankopon nka sankire sofo bia wata so oh na ampo anyom ne yeme de pa Jerusalem ya hotu krom ndi ka se o man Ghana okay o man Ghana ya hotu krom o man ye ahotu krom da bi ye be hiem na ye ni erade ana me fa nananom ndo se Nyankopon kura na eye nananom na ye ni erade batu hallelujah tie sa high home faka ko Jerusalem o man Ghana ya hotu krom o man no ye ahotu krom da bi ye be hiem na ye ni erade batu hallelujah da bi ye be hiem na ye ni erade batu hallelujah ukokro bi na nipa ni mu anhye obia ukono manu makro man yibribu okwan ukono se oyi ya kro ni na ukomu na yi prebu no okwan ma onko dutara ayema
abusia aha na brema kwai na medinne yenkomodie ne nyinaa esie nyansapɔ de no korɛ obi sɛ na so ba sɛ wotonyum no korɛ ne sɛ enwum korɔ ne nneɛma ahodoɔ nyina yɛ amammerɛ enwum to okura ankasa na amammerɛ mewom so aba manhia ahemfie fi kasiem de otekra ne bra nwoma so yewura na wo mo asom no pai no samra ne yɛ nwum a wabɛhunu sampa nwum kasa enwum kanya ahonho ene nsanku no ne yɛ no sɛ ɛyɛ on sɛ David no bon nsanku nsanku no ma na Nyankopɔn pɛ na sɛ dinam nsanku na no bon nti odi nsem hu kra nyame nkanwe no ɔwendi ko so me sɛ wa tata na ɔnto nyum ne ma oyini yɛda ase ene abusia yɛbɛda Black Power ase no kra ne sɛ bre bi a yɛpɛ na yɛba ne nkyɛn no ɔma kwan bie na kwan mu ma yɛ bie ne pono kyekyere nsɛm no boa ma yɛ na wowia wɔno asa ne mu atase ama yɛhunu bɛsepa ene konna hahan mimi din dia sonaba Kofi Mensa Abrampa me na ye somfo ene na se dwumadie no ho kyea me apia gina camera na chi obo adwum otwa no yopo nyansapɔ na wagye so se yesane no badwum obo de ye adom no de yenkwa kyea ne a ye besan so ahia maka kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadɔre sra tanyini wɔntena fie ɛma aseduamfo blani pie firi mantam bahin sɛ pee ɛnyɛ nkwande wa na yɛ sotoro no wa ansa na odi asebe fitaa na anoma akɔde ebrensi am wa wotua ne nsɛm mogyabumo nim hu bi duanani wie klaman wo yɛ sɔfo kra wo nyɛ yie bi tontonte yɛ nom sa ne yɛ fa nyansapɔ aboa ne ntakra na ma ne yɛ kɛseɛ na ntakra aboa ne deɛ fa nyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma yɛ fɛ ni din de sɛyin ne din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the first ne honhon hia na America sa sebe ka ya twɛ ne mu nyame nai ebu afa so enye de ya twɛ ne mu twɛ nyame